fa comment to ne enkenkan ne kama enfama ho ensam no yakruche ni nyina so e de akwa agogu www.sompaonline.com ehon so du ho a ensam no sane yetie no ubenya bia kenkan e wo ho ensam wo ye de besom wo ena awie yi emu bi ene se Ababa wabi akwa acid edi egu ne mpena dada so ye ne police for yom wase no ebetwetwe ensemi ho enkomo Omampanyi Mahama edi atu dwase ene ya yedi Eid ada afase yenkai boko ewo mpaibom ye kai boko ewo mpaibom no Greater Accra Regional Minister Linda Oklu enso atue nuanu muslimifo ofo eyede ya mampanya bedi atwe enso de nsamo to dwa atwe sakwanya ye foso aye ko ketazehye no eya agensemo ye kasei kane omanfo to samfo kenoforiata wada Interpol for red alert so a enya semketwa wonu mu a womo ye plastics ewo man Ghana mu e na ka kire mampani John Dramani Mahama se anamon bi a wo tuo no wo hwe yie pa Abusia ye de betchire mu ewo eye Ghana for midwife ne nurses for ye na wase wo kwa strike mu doctor ayu afriye wode nsem bi atofoto sanfo nim ewo ho ensem na hodo bebre ka we no mu ho e na secure sanitary pad na dawroma e na endpoint homeopathy clinic wono so eka ho no bi a wono eboa amede asom ye no mo beti enka ewo kaseye mu no eyemme abrempon na kwaku ampoma miniminuanom Oheneyere Akua Yeboaa Asiama Abrewatia Hajia Salikisu enafe Ajua Asare adeshimai mayenchen sana senior to the Srania Basamamo Yatu ahoma no kroponda Roma yensa etimia ka superintendent Juliana Obe wano na police ifekwo ya wonom ewon krampompuni matama seno no wakasa edema wonom yene no ekwa kwotwetwe nkomesa nse kase anase ensama hodo bi ya yensa ka ne ya proso no emu enye da baba wabi watrese wansa ka no ya wakohwe acid ede agu ne mprada da bi so superintendent what yanka all correct madam. I take time over her. Miniana, what is saying? Yamia don't me where pa now so. Okropoda Roma, ye money a juman so. That's money a juman. Where dear boy and chiremway, Majuma no, Yanyan and Tiasa Baba Webby, Akwa acid, Eddie Agun and Prada Daso, Asemi Senate here, Sopo. Look, area means here or na means here, it's here for na means for appointment so a yanum cremoponia, Bakadi Sala. Na me Thomas and Naswan, a woman said last week, a year at the Abetu quarter, and I yan and she say, a buy why a friend of Mavis and Coma, Mavis a 30 years, na Mavis and Yejuma. On near branch, be I a friend of Gideon, Axna. I stay any in Chikakra. Na ne foba and say Gideon Catcher and say, was shadow when in Niebia or Danady, ne signing to can say on no ebet snadly. Na ye shame was just to quadaya a shame we are and Mavis a people pay Gideon fee and how much at the above in 1 year. Na come on the call Gideon when they say Oko hospital into no free hospital moba na ne doctor catch no person ni Gideon e be give him komo Gideon Uber driver Gideon e did 29 years and into no omudi omonkomo wie no na emre abemu kakra na efoba ne say a person dem maybe ko baby a oko but omo enye bi nsi Gideon ankasa ka say na exia dia ene na me ankasa me do ko Bibia Oberpon, Nana maybe it's so upon a suspension, a walk on 4 pints of baby. It's almost not saying in Muna, or drew a of Franco. No more drew a Franco, one Ataka Krama, you do maybe necessary chrono, Nifiano. And I give you a car, baby, I do the any idea, Senna Crano, a bit to me, every Akua Santa, Quina Diana, and yes, Papa, make car nothing sooner, a walk from your corner for Passa, and I'm not sure. Na makwakwa say
eye car no enti fashion me na me si wo ha se na emu no na maybe see free car ni mu ne yen hye ne so se samrenya no na maybe ekra eye ekra bi na bibi egumu se na gidio bi sa ne na maybe sa di ekra wi edien na wo maybe ska se oh so me di kan ka cho se me for hospital and into no min right the mama no and Sompa FM so what can I say na ya chease na maybe see free nation ni mu no okoko duna na nsen ye driver's side of no omodina holiday nkomo no bi sa ye gideon say gideon wo say wonement na biem o say I will be kind of prensa and I'm prensa ni nya no gideon response of the man ni say enya dia me pese me no ebesna biem na MSS Asem no any maybe and na ye muno na maybe hwie ye na ye susu ese ye asset maybe na kakanso me na dey nkomo and na say the team of investigators almost asem omone na dey nkomo mo aja to say asset and na ohwie dey bu ye Gideon so na men say Gideon yankofo mo boa no amon dey no pie mu wo hospital Okoda hospital doctor for action Oguswaiko hospital but ye no na ye nya na ntia no yetu anamo enti no samre amene mo ka se ye ni maybe akokot enra pe na mene ye Tesano divisional command a omo ye sa case edi nkomo mo tsi amena so se enra no mo kodru court no court are remanding Mavis into police custody till we appear on the 16th of June na ye start asem e wo court nti na mo say ya ye e wo mu enim Yeboaa Sompa no kra ye nya na ntia na ye tu ho na mo na maybe boaboa na ho se obetia ne na echi na wakakopie mu ewo eye Togo ma esanse aseda na fobo se djuma na mo dia se yen sa se ye mom ho ban na mpo bi e bone a ye cheno ne amfa no gongo dru bebre so kokodu ni se ye tu sa na mo no na nya mensa de ensa exam maybe na se the medical akano the maybe akako na eye court I remember no into police custody to reappear on the 16th of June eye bosomia ewomu Sense yana eta esisi wo my gan mu ase no mafutuo ben na wo de bema temamufo obi ne obi anya asem na obehu sepre kopɛ wateki decision bi enko wiekye no na anya se ekum nipa na ede wo seye na ebre enipa banu ne nyina asetenem medase ne di kai mestres yeti anamo a ya na sisi eno ma nante alhajo no ya na ya hye ya hiye enkebe ya utu wanamo ana de se hu be hiampo so be saade na ye best friend so be pe obi ede aka ho ye so me se utu wanamo na se police patrol team ebi benwa kacheni patrol na se police area one time ese won mo awon na be dia wo ko no se kwan wo mu ko ade ye mo na kokodu be dia wo ko no asinge makane sana na mesese gana konso police ejuma no nipa ko bi na ejuma ye ene ensese uni obi enyansa na wonto ho ansa na ebese enfamra no enfanso wonsam na wonye ne ope na mo no wetu anamonde akoye police station bia eben wona ne wo hono ya tamra kwan so na yetumi ede aboa yo supo ene maye fa hunsia na ye na wase brepam no ye se hia kyerkyeremu bi e besa aboa no nyaso medase nyame enkan yen ho no hwe so amen ebusia bra Facebook ne so eni enyan behwa brantie 29-year-old man ya chesafe no wasi so obo ne bra kra wochi boat ibi anaso ye boat driver na chesana kanche ma baba akura wanyini chene kakra but ye see ages number wone watena na samo jaya we ya ahwe asidi se wuhwiegu ne so adi ne dam ya nanim nyina odi abra na bla behwe ne ye ne twetwe nkomai wode wani kyeremu e wo Greater Accra Hasenu mu a police fo aso ye no wono ene kasamafo ya woni amanse di nkita ho ema wonom Superintendent Juliana Oben ene ni din
Yemfa rahusemi mu yemfi enichemu ewa manie foforo mu mampeni His Excellency John Dramani Mahama de adesredia to Ghana fo nyina animu se ne ya yeshe fine Idil Adha celebrations ni tichu yenuanom enkramofo eda kese wo besre pa se yenkai boko ewo mpaibo mu na yentre wo twedi amponse wo ma na dom nye kese ewo manfo ewo mpotem honom so se de be ya sumdue ebetimi atena ho abreni abribia wo se MPP no eya na omanfo bia yi wo ani se wo ene ye de ye ni boko wo se e ka boko a na aka Ghana nyina enti sa sumdue ewo mpotem honom asara ena wo mo a wo motete miaya no so no won betumi enya sumdue wode nsem we nyina etudwa enne wabra ye fine Idil Adha celebrations no ewo Independence Square na omampeni enkasa yemu no en wo kire mu eseboko eye bia beye emfie de wo ho ni wo ho no mo a asebola suja no eni awo enso tie mu ajajajai enya asem ketwa wo se wo ho no mo a na wojamom ye se bokofo asa aka wo hu bie mu enye na nsem ntemu kura ya santiwura otumfo se tutu di ne ho gi mu se asomdwe betime gina ho brane a wo se sa niema no ekoso wonpotem ho no eyade bi hadwini ye panti amabambo ho nsem so eya wo ka na ne ka no aye kana nso wo gidi pa se ye kai boko e won paibo mu a asomdwe bibia ebetimi akoye enti. As we mark this holy day, let us recommit to the values that bind us as one people: faith, sacrifice, love, and unity. Let us remember the poor, the orphans, the widow, the sick, the elderly. Let us pray for peace in Boko. Let us pray for peace in Gaza. Let us pray for peace in Sudan and wherever conflict Sompa is raging, like Ukraine and Russia. Let us walk together in hope and never forget that Ghana belongs to all of us and not just a few. May Allah accept our sacrifices, bless our nation, forgive our shortcomings, and elevate us all. Eid Mubarak, Barka de Sallah, Ale Karbiro Komu, Nagode. Enti na barika de sala abamuno no mampeni e kire se enya Idil Adha enkoa na ebebeya afofida ye kasai wo mo e hyehye bi obi akopie mu e wo maimra se bedwafie ya eno nso no beye afofida soronko e de ama Idil Fitr afahye no na eno so enche wo mbedi hu dwuma. Additionally, in response to the long-standing appeals from the Muslim community, I wish to announce that we have prepared a bill to designate the additional holiday of Idil Fitr as a public holiday, and this will soon be presented to Parliament. It means that it will be a law. It will no longer be by executive instruments. This move recognizes the profound spiritual importance of the festival of Eid al-Fitr in Muslim life. As part of our manifesto commitments, I have directed the Minister of Education to begin engagement with the Islamic Education Unit to strengthen its operations and expand the recruitment and training of qualified Arabic instructors across the country. Onipa yetini ni sesie eye His Excellency John Dramani Mahama Ghana mampanyi na wode ne nkasa ye eba wiye no ena National Chief Imam Sheikh Osman Nuhu Shaributu wono so ebo mpaye ede ma wo man no asumdwie malete in muka gode sai Allah ya kara mana. When we are thankful to Allah, He will increase His abundance. Malete Allah da kansa ne yace. This one is a statement made by Allah Himself. If I grant you my grace and favors and you are thankful, I will increase you more of the blessings. Now, Your Excellency, you are concerned for your own children and grandchildren. They are going to write examination. Chief Imam says he wants to include them in the prayer. May Allah grant them the success. Enti empaibo ya ekoso efri National Chief Imam Sheikh Osman Nuhu Shaributu ni ho ena chese wobo mpaye edi free ye ma o my Ghana na wasansam krono mu no eda kwaye afofida ya ede kaye nuano muslimifo nti oswafo ya ohwenkramantam yiso eye maame Linda Oklu wode atudwa eche nuano muslimifo nyina se sabre ni edi kan kura ye hia nkabom ni etosu mienu ezi nyina ya pray asomdwie na ya boa se ne ebe ya se na mampanim ko kan ye ebetimi aboa pa ne abo mpa ya de amaboko Gaza nyina abegene de na afei o man popro Ghana nso yetimi aka ye ho nyina abomu wode nsem nyina atudwa enede ya anu wa kire se no kure se ye ka o man Ghana asomdwie a yentimi nka enyi ye nuanu muslimifo emfiri mu nanso akoba ne se yi ene
amanfoɔ bi di moto ɛde bɛfa kwan so ayɛ dede paa ne nyinaa no ɛyɛ na ɛbɔ ɔman na somdwie etiefo nanka ye hwese ensa beka eye maame Linda Oklu nene no ede ama wo ne nso eye fidie ebu ne mu kakra enu nti ye moto na fe yenkwa homa ne so na ye ne yama ne bofo no emo nkomo ne emusa wonsa so ba bia woni gina enedai hefa kura ena womo wona den pa na ekoso yenkwa santimantam mu ne ne ba bedu emo nkomo ba ma hai Ejuso mi abema na ohuna mu tisɛn Oba de adom me ho ode ne se ene wo onkramodi ne yɛdan eno ana waboi bawa na ho alaji Fuseni bawa ase wunim emo fire from we bia wugina what tisɛn na waba apro kakra Muslim communities no one se de minu abema mama na wase na minchi atiefo na memfo momra santimantema hinkukuma asim se ne wa wadi kaka no ene da kase e de mayenu anu mozlemifo nti eba no saa no kyese me bo apro kakra mitisi mu e wo boshen ye hwe se ne dwumadie no esi ekọ me free hope na me de mani kire mu e wo afigya kwabre south mansi mu e ho de yekoduro na afi na kyese Sheikh anampo se Osman Abdulrahman ono na eye chief imam e wo afigya kwabre south na afi na one ne dom ni nyina bobo ano a omode mpae kese akron so na mpae no mu no ena na ochire mu se oman pa de yehia sundwe kase pa esansa asundwe yehia ne de na chese opre na yeso opre de ama bokoman na no na wo kase ebremu a nka yenuanu mozramifo edu o mafahye kase yese de nka bokofo emomode se ombehwe afahye so na ne wo a ratime yakame ni adina twetwenanti ne wo nyina no omo hwe ni mu se omo ebetwa kire kura eno danchan a osan de tudwa se ebremu de e wo sombo modin se mabunu ewo eye omamu nyina no omo ebetwa omo ho afiri nubone ho eno danchan a ena obetie na ka akwa kunya kwahia moto no de akwa akohwe wo ni nyina ye kwan bone a ye faso a mabunu edidwuma e wo mamu ni nyina mu no obompaye edema oman no nkanka ne mampanyi na soafo na figya kwabre south wono a ena omumansi krache eye maame Patricia per ankra ono so bai edna ni onyam betachire na no na owie no otufu se ebra so se ewosie nyina ye kabom ne ye de kroye ye de botaye bi esi ani so se ye nyina ye oman kromu ade anampo se ye furukromu ma nti ebra so se ye nyina ye be kabomu ne yaboa na mpuntuo na afi asundwe adu oman mu hene nti no ni abema se ubisa me paade a ubedwu asantimantem ha yenuanu mozramifo afi afahye ne o madi mana ya kono na memfa ntudwa se sisi ayi se wo ye kramoni ampo se wo nye kramoni na se wo na monte so na wo hwe joint bi pa nanka wudi wo hopa na wo kwa kudi na nipa kono ye kramoni a ni abema enya de se wo benya aduane bi ade sansa me yankasa me joint bi nanka me didi euro hopa no me ba na koduru ho ate se o ma aduma ne na so mu nyina o ma je atum se afidie sala no mbedi mana ye fe ni nyina mu ni yanka no na chese omu kire mu so se na se enne no enam omu di sala no so de ebo no se ahwehwen se kama afidie metumi akasa santimantemu sala no o ma di ama na ye fe dodo yo ene ye beda ase pa bawa na fo ni di ni aka ni nyina chi anwumre no keka ni nyina bom na fa besom ye why men fan kam ye tiefo de biarada awie ba bedu ene atene kafira santimantam no yeguso etoto ahoma no a ene ye bekọ Ghana ni nutuni ne nata no ye bedwuridwuri ni nyina so ba bia muslimifo wo nyina no yakọ akobomu amane de amawo na yekọ na fe ye ne opambo enso akọ akọbọ nkomo opambo ma hai ye mo mi ne be aha eya no ama one so kakra ma me why market mo se Bruno region pa honso te sen muslimifo no won ye den ho ye da timi ne be ma ne ma Sompa for na ahefo nya kwa ba e de aba Bruno mentem sunyan e na ye bna hinklo na ele nkamfo jumadie no mu di na ekọ so kama so e wo hanom na wo so a anopa no nkamfo ni na kosia mu e wo Jubilee House e wo sunyan hanom ye Jubilee Park
ɛhɔ na ɔmo kɔbɔ mpaeɛ na ɔmo da alaase na wado ɔmo kɔpie mu hɔ no chief imam ɛma bro region ɛyɛ kyerɛ baba ɛna ɔde na no bi sɛ metu gya na ɔka sɛ afiwe yɛhwɛ nkramofo dwumadie a ɔmo di a ɛyɛ afɔrebɔ ɛsiane sɛ ɔmo nana abraham ɔmo di n'akyi no na ɔbɔ afɔre nti ɔka kyerɛ nkramofo nyinaa sɛ ɔmo mfa dwumadie wei so ɛmo afɔre sɛ deɛ obi a ɔdidi ɔwɔ ntamu a ɛnɛ dɛ ɛsɛ ɔyɛ ne adɔyɛ na ɔkyɛ ne biribi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔno nso ne nsa bɛkɔ n'ano na chief imam abɛ a ɔkasa na ɔde tu gya sɛ ɛdi dwumadie bi sɛ yɛ nkramofo ebi mo fa si ma ɔmo so na ɔmo bɔ gyam ɔmo yɛ nneɛma a ɛmfata nti otu yɛn nua no nkramofo nyinaa afo sɛ saa dwumadie yɛ adi ɛnɛ dɛ yɛ a yɛdi ade a ɛne nkramoso ɛkɔ abira no obiara hɛ na wamfa ne nsa nka ho sɛ gyam yɛbɛnom nsa na yɛkɔ yɛpie yɛyɛ nneɛma a ɛne nkramosom no ɛbɔ abira no obiara nyɛ bi ɛnɛ dɛ enti chief yɛn ɔgyina simpie so asɛm a ɔde tu gya na ɔse ɛnɛ dɛ nso no ɛyɛ afɔrebɔ enti ɛnɛ ka ho nso a ɛmpa ho ɛsiane sɛ yɛhwɛ nkramosom no mu a ɛyɛ som a yɛsoma a yɛde bɔ afɔre na afei so tu ho akyɛ ne ɛyɛmuyɛ ɛyɛ wɔ nkramoso no mu nti otu nkramofoɔ fo sɛ ɛnɛ dɛ yɛ a ɔmo di no ɛyɛ afɔrebɔ nti obiara baabi a ɔwɔ bi abɔ afɔre deɛ ɔwɔ kakra a ɔwɔ sɛ ɔne bi kura kakra bi a ɔwɔ no ɛsɛ wo ne onua nso kyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ ma no ayɛ nti ne nua bɛma sɛ ɔba hanom a ɛno nso sɛ na ɛteɛ na wopie na sɛ ɔka sɛ wokɔtɔ adeɛ a te sɛ sompafoɔ ɛwɔ zongo so hɛ in fact wobɛwa ne bi ofie wonya adeɛ di ani obiara ni wɔn nso mpo wonya bi nkyɛn san sɛ yɛn nua no nkramofoɔ no ɛnɛ yɛ afofi da mu ɔmo nti ɔmo nso ɔmo gye ɔmo ahome na ɔmo kum mu a na ɔmo didi na ɛnɛ nso wofa zongo akyire ayɛ a baabi obedu nantwie bɔ hɔ sɛbi sɛ wadamfo bi yɛ kramoni ɔbɛtumi akɔ hɔ na wa nso wakɔ akɔdidi kakra nso hɔ nti na ɛma sɛ ɔbisa mi a ɔbaburo mu ntam ha saa na dwumadie no nso kɔɔ so wa mo ne adwuma yɛn yɛ wankran so yɛnya ɛnɛ kokokura yɛnya bi antɔ ɔho enti ɛnkran so wɔn mu nyinaa wɔn de ama yɛ afofie na yɛbɛto ansɛm no so de afiri ha yɛbɛtoa so na ɔbrɛmpɔn yɛ sɔre yɛ de ani kyerɛ mu ɛwɔ Alhaji Mohammed ɔwɔ ɛyɛ West Africa de kɔsi sompafoɔ nyinaa yɛwie a yɛmra na yɛn so yɛmɛdidi bi esan sɛ wɔnom so so aprepa bibi de asi akyi na yɛnkɔ homa no so Kwame Redu yɛ kasɛi emfifi mantamo ɛna ɔno so abutuo sɛnea idil ada no ɛho afɔhyɛ no ɛkɔ no wɔde mu amanebɔ ɛma yɛ Kwame Balika de Sala Balika kede anyere na wɔna mo te sɛ bɛma nyankopɔn adome ho yɛ pa ɛhefa ɛne fra nɔpa watimi abɔ mpɛmpɛn na mpɛmpɛn so hefa na wuginadeɛ na ɛkɔ so ɔhe mame ne wate me ne ka sɛ megina Central Region ɛyɛ Abura Sebu Kwaman Kese District ɛhɔ ne saa bɛyɛ me ne gina me ne ka sɛ na ne nyinaa yɛ anomotu a ɛyɛ nkramofoɔ som ɛnɛ wɔn som kɛse a ɛna ababu mu a ɛnɛ wɔn afɛ na afei wɔn akyerɛ sɛdeɛ Allah ayɛ kɛse ɛde ama wɔn ɛnam so ma ɛnti no ɛnso mpu gan yɛ mpaebɔ som kɛseɛ no na ne nyinaa akyi bɔ mu wie no ɛna wɔba district mu ha no mu a imam penyin a ɔwɔ ha ɛyɛ chief imam Yakubu Bedin ɔno ɛna ɛnɛ ɔne ɛso ɛfoɔ no ɛde ɛyɛ ɛso kɛseɛ ɛwɔ ha na ne nyinaa mu no owieyɛ ɛna wɔda ala sɛ waboa ɛma saa so wei etumi aba so efi owieyɛ no ɔde ɔman Ghana so ɛhyɛ ala nsa sɛ emu adadadeɛ animu nneɛma bi ebetumi aboa ɔman Ghana no ala nhwɛ so ɛma yɛ owieyɛ ɔde ɔman penyin so ɛhyɛ ala sɛ ɔno so ɔrehwɛ no mma ne nyansa a betumi ɔde abu ɔman Ghana ama na yɛyie ɛno akyi korakora no ɛna ɔde tu dwa sɛ woba Abura Sebu Kwaman Kese district ha no a wɔn a wɔsi mpɔtam hɔ nyinaa ayɛ akuafoɔ kuadwuma ɛna wɔn yɛ ɛmfa wɔn sɛ yɛ Central Region bi wɔkɛ sɛ wɔde abɛnbɛnpoano nanso wɔn yɛ kuadie ɛna wɔn yɛ na adeɛ baako wɔkɛ sɛ wɔso hwɛ mmɛgu na wɔn mpɔtam ha no a wɔn nyinaa ne namtwie kwa wɔ abere a wɔn nyɛ adua biara ɛnyɛ ɛno nti wɔbɛsɛ wɔbɛ akuayɛ na wɔn yɛ no ɛfa baabi ɛyɛ sɛ wɔn a wɔn dua ankatwadeɛ ɛna afi wɔn a wɔn dua anka ankasa na wɔbɛ mpɔtam no so a ebiem wɔn a wɔyɛ mmɛfuom nso so ɛsan wɔ ha nti wɔhwɛ saa nneɛma mmiɛnsa a ɛyɛ akuayɛ ho adwuma paa ɛna wɔn yɛ wɔn mpɔtam ha ɛno mu ɛna wɔde tu dwa sɛ ɛmɛbu na wɔn mpɔtam no betumi ayɛ adwuma wei mana boro so akɔ anim nanso so akadi a mbɛyɛ anaafɛ so wɔn firi yɛ nyɛ nnɔbaa no a ɛdeɛ anaa hefa na wɔn de kɔ a betumi aboa ma wɔn atumi nyɛ mbɛɛta bi ɛde aboa wɔn ho ebi die no hɔnom a ekele bɔ wɔn nti wɔsɔrɔ mampanin sɛ woba Central Region ha nom a ɛnam saa nkafuo ɛne anka ho adwuma wɔn yɛ no wɔ district wɔ mu nti no ɔbɛkyerɛ sɛ wɔn mɔden a
so better into the junior beer simple omu ye ankan ba ombetumi dike emu nsuo no dia ye fruit ana juice bia ebetumi abo na ya sitan so etumi abo anu nyina mu no emebu nso betumi nyika efiri efi wo ba region so district mu so a anka twade adwuma nso so omo ye no pa yi a emiri bi na wo ba abura asebu ho kura no na asebu kuro no a na factory ho na ebu na ho ade kofom kura nti betumi anka omampeni ensenya mu na factory na eye anka twade mu adwuma wo ha no omo modia no me se mu kansa de beya mebu omo ha no edo anka fuo ana anka twade mu adwuma mo tumi etimi nso no mo dia okay na boa wona wo temi ha no so betumi ade alaji akubu Awusiani po yetine kan eyamane boni ene okasa de free month am kwame redu ena yetie no no afa yenkwakwabranya koso e ba bia wono so ebutuo no wonfa ho amane bo enfa ema ye kwabena balika de sala balika de se balika kade de me so sa balika sade na wona muti sei Yakupon adum yejowe wan wode pa pepe yifa na wugina boya mane aduada afahye no sene esi kwani epemu nsem wate ewo wafa ho mino ka se de mi wokufuru dia krumu pe ebe se be brika kra bi pentemnie na eye mozamifo omo esom no mudine nyina etumi eba ebi na jwede no asere koso ewo omo regional eye mosque ya mozamifo esom no and the case wokufuru dia ho na jwede ekoso na pejifo bebre na ebetwa edihia mu ye na mozamifo ifo no ma premature so for ma reta ko so dia wati e de no kase pa ko tete so na mesika kifani e de manu ga the north and the south omunyina so ekotwasia mu e ko kan na mozamifo ho emosom no etimi eko eso na ebra so ye eko eso no premature manyina mozamifo epinyo dom ano eye alaji eye Yusuf Hamdani ni probo bontere tuja atemse afibia mozamifo ya kwanche esre ala nya odo bo fi aba be du na process so sere no yakuye nim no obetu abo mo eban na mo dibedi ahoro mo din ebetimi akọ eso na eno na oche mi se edu sabin ena na mabebere ena na ekoso o di kai akọ o na so abompai da polo abiasa mani na akọ wiye ama ene o mo se efa na oche mi so da de sede na de to mozamifo nyina ene mititru eye ebebo ne sa se edu sabin na bebo no mo ahoden a omoko ede ba yenya so ni se disa be so mebo no etimi dem ho ese obrebia ho bebremu a entimi emwa na no ana alaji Yusuf Hamdani ejem se ebe ya sa obe ya kwanche na fo bebre na edaba ko petwato a omodi je omani no odo ho ebe so obra ani suba bia enko wiase no nka me ese sa osoma akosom ni nyina no ebetimi aye kwanche chema woda da woroma mozamifo ma fi afase no ena fo mokura na bibia nko to talking sanya mozami amama no mhye etie no na aboa amabotete de before the judgment dey si wono etini akọ nkan no atire premature so afọ ma merita ko se dia wote so e de na sekese pa akọ e de ma mozami forte afibia omotu esi wono ma omo e de pompai asre amebi so etimaka o ma e Ghana na otema abaya John Dramani Mahama Ghana ma penye Ghana no mozami forte de na kwa so ye papa okay mozami for hono fa wan penye so ho aniti omo so baka ayatotie omo ne mozami for so etimi aka bom se de bo ma puntu a mozami for epe ewo zongo saworo no ebetimi edibo no so e de pay so the future ko de mozami for ta daworo ma omo jomo ni akonya no ho na mom omo ta ko ani je no mo eje no ambejo no no kwan eso na to ko yase no etimi ko fo ye ne bia etimi enfama na sabi upe wura mu na hwe ko bia montin eso a me ahodo am pepi dwedi eba bi se edu a omoji omani no na kasa hombare de ya do mo ye papa ko no ho nyina mo biebie a o ma sha se ho no ma ni nyina no omode twen anwumre kwa na wote menka ni na kaka pop ha aha e na wo mo biebie no nya abotia na so fo wani di akire nkakra ma yen anwumre no si abrem kase no sane ebekọ bia no na watonkra na aka ne dia maye why medasunya ba yada se papa ye yankra tofo ya wono so dropo ye mantem a otonkra ewo ho edema ye kwabranya kona ma ne bo ene ekotie ye no yemfe pue mantem na yenko ahafo mantem no emu na Ebeneza owusu ansa ene yamane boni a
wosi yanemu ewo honom wono so afafamu ahwese de nioma esifa kofa ne celebrations no ehunti yebekwa kofa ehon so amane baba ozo asama hai na bibia edida na akwam yo Ebeneza jina ye maye na wai na yehunu de ekọ o fofa hafo mantam nso no amanebo ahodo ben na waboaboa no ya celebrations no betimi de eho amanebo amayen medase ene anopa na sa asore kunkura ene omudi wie akomtiri nyina no omudi hihye so ewo mankan so ena ba konso so ekọ so wa bijama na afesu bi so number 1 womu nyina no sa ibokafie omudi nyina eda otwejampo ala ase efa akontira wodu ma fabu ababa pepe sabre ewi akyenso so no empanifu a womu mansiri mu nyina no enso kokoko de nyame asesan se wahwe womu so aba akontiri nyina aba wiye no mu so antibody bia wo mansiri mu no asidaka sepa no mu de koma ala tese enya asemketwa na wo ahafo no southwest abato mpesu aso no wonimonyafo Abubakar Sadiq wono na ye abanka chepani a wo hwe ahafo no southwest abato mpesu aso wo gina timpie so wo kaka na wodi tu gya kire mu se ahafo no ya de se omu akwa tire pa no be se maburu pa se omu be ko mu ho abom no maboa no se de be ya empuntuo ebetimi ababuro so na afesu so emaguru so no etime nya adwuma ye na hafa no southeast abato mpesa so no abanka chepani enso so egira ananemu a okasa na o chefe so wo hwe Ghana ha se na wo dia de se de betu na nanu mu mfo nyina anim se adaworo ma omumom mpaye kese pa ema o mampani John Dramani Mahama se o mampani John Dramani Mahama a reset agenda no ya de se e de na koma pro so o ye biaboa se de be ya o manfo betini enya empunto na afesu so no o matinye ye bibie wo endi na ma yekoro ewo abato o mato ama wo mu no wo se kasa na odi tu ja kire mu se so wo hwe mabu na wo mu o man Ghana ma titru ni na hafa do southeast abato beso so wo bestire o mu pa da woro basan se enupo ne yade se e ha dwene play pa san se wo hwe mabu bi wo beso no so a e yade se wo tumu se enubo ne no ebinumu no bia wo no ankasa de nyoma egu akwama oba ba bi ebiaboa se de be ya sa enubo ne hu edwumadi a ekoso wo mansini no obetu so sakra na ababa be ye ade a ebetwum wo mansini mu na ahafo no southeast municipal chief limama wo ho no wo jira simpie so kasa no say abai ma ni na ho na sa nu bone nom na ekoso wo magana mu ano wo mu ton no won pe tuma ope bibi e kancho and say won fa mrakete anyiri wo mu se de be ya enu bone wo mu tra e de be kro mu ase no wo mu so ebe se no ni asia no ene bem so no wo mu so obi sa nu bone wu dwa no won ti wo mu nyina san se wo mu se maburu ni da achepa eti wasre Ghana mampani se wo mo de ase be ya wo mu to nu bone no wo be ti wo mu nyina ede wo mamu na dwumadi ni ko awiye kra no Sompa maburu fote emi no se o pese wo da chi egira na so a maburu no entwu mu ho efafiri enioma ensem fata na edi emputu be kwetire dan se wo mu be ye ade a ebebo mu ama wo mu mputu abran mu no no mo hwehwe ye da se Abdul Aziz Ramadan edi se futu we ma wo yeda se ene amanebo no na chese Ebeneza owusu ansa na manebo ya wodi free ahafu mantemu eba ye no na chese wo hwe a enye nkran hankoa miame ya hodo Ghana afena ba bia de celebrations ne jiremu pa ya enye asem kuma na afa wo mu wi na chese edru enuane die ne ensanu o chese ensa akono ne ade ye soft drinks a wo de betwo manum ntie na de bia enye asem kuma wo Ghana ha uguso ya utie secure sanitary pad kase no ewo Sompa 106.5 FM Accra yene ye nkrobata hodo ya ache ho apete ewo wiase afa na nyina entiene kase no eye worldwide news ene ye de somwo secure sanitary pad adawromenti ene man wen ho ayefepa ene no stains say edu awia a yetimi hwe won first no na nkedu awia a o hwe na enhwe titu ni won a womo edu womo maamu no a womo ebu womo nsa no edu awia pe bon se ono akasa mu won piempo no ahwe no because wo pie pe
amoasene ode amonasene no aye se etwon wobeden de apie esanse nye papa na emom sesei kane na yenim sesei de yehunu eye secure sanitary pad anu nti be mai upie na wo ba fie a ya to bi wai na fa bra fie na oba ne beda wase mesi se ne obeyi waye no wankasa obehunu se no kore esanse pel kwatin no a ewomu no eno boa nonom ema minti no wo mfinfin ho no eno nso boa korakora ema niam nyina koyie ewa ase ho eno nti wode anigye ni odo ena de hia wo na bibia aye fine ne boa nso da fom yenko a ene yetimi esiginaye ede boa eto ho se wokọ atoni sei wode wodwan ne Facebook ne so abon surprise ne da ho yenko a ne ede boa to ho ese wokọ atoni sei ebro so a emoa eno no ena we no efa nim ne akire nyina nti no empepe mfa ho ekrakra wo kama ba bia shell shop ahodo mo ene mate ahodo nyina benya bia to afei mo amwa santimantam mu promantam fo ya momra nkran na mo fra santimantam mu kwa atifido bono ne importam wo nyina no ya mo mfa mani nkire mu ewo mama excellent cosmetics wo kumase na tie ne ye udu kumase adum pizza tia ubehunu no number 1 Number 2, Kwadasu Estate, taxi rank honwa, old Asempa Pharmacy Lane hono. Honso san butu ho. Wase wo pene baako, ana wo pene dodo mu a, eya abra. Ana se wontimi mba mpo a eya afre no. Ewo 0243 862 158 0243 862 158 na fe one no abo enkomo. Ni nyina mu no enyarewa hodo nyina no ne last stop ne end end point. Sanse ni aya oso kwankro no ududu hope otwanitia na ho atimi atọ pa efri utiri nua no kosi ubawra no wasa abo obrabo oba bia eya wo ya entiri no mu emu asisisi ya betwetwe amba moja no atimi adi akoba toten no eye end point homeopathic clinic eho and also do ani kire ema ne mema mesi na watwe atwa mu na mete se awafo obi yama wo mo nansa wo mo anwo nansa no a awade na gu I mean how when you end point intia na me end point ho dance a kire on say one peba one fu ani kire mu ewo ho eho nko a e na be man so agba da bridjo yetimi bua wo ma si da da na bibia timi ya fine watimi akwantu kronkron no tenten na bibia timi ya fine ya won kran he ya Sprinters Road Shell signboard eho ne yebutu e na santimanta mu nso kronoma bo hia ho nso ya gie ho me na ho Dr. Adubu aten ya oda ya no ne se uhia no a wankasa frɛ wo no wankasa e wo 0244 867 068 and I say 0274 234 321 na fe one no abo enkomo abusia wenu mada romanti ye ntwa ye ho sima ye ba ye wachire ne ye de somo Kweku, minim sawa yeshe. Me kraman nane. Now so ebony show one embasso. Malihonsa Penno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. Hey, darling, the view is a condom. The condom mulia, then it's not on, but as a condom. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim say say prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na e endpoint homeopathy clinic anase e kidney e liver problem wo fa baby e na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo e ma ne mema mo pa wo e ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo
ahodoɔ kidney problem prostate deɛ ɛyɛ endpoint homeopathy clinic ahenema kɔkɔbe kumase baako wɔ hɔ ɛbɛn angel educational complex no ɛna akra ha nso so deɛ wɔn mu gyina mu ankasa ɛwɔ spintex bɛbrɛ frɛ no share signboard no woduro na wobusa sa wopɛ endpoint homeopathy clinic a obia ɛbɛkyerɛ wo frɛ endpoint ɛwɔ 0244867068 ɛna 0274234321 endpoint homeopathy clinic a wɔn mu dɛm fua medo edura no pa wutimi to wo boase etwitwimusi o do na so nim se me de yas toothpaste ene the brush ene twitwimisi ma menya homka senti na ye bokoyi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste ene the brush aboa me ama sesei menum so a enwum anase de ehia me selfimfem me biem na wo hwese me se aye fita sesrecha homa na eti brightens yas whitening toothpaste and a brush and a midi shimisi entina wo see fe na yas total care gel toothpaste and a brush ni de ebo wo se ho ban demu ni nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and a brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababua munde dinam se mena foreign call hello papa what do be any o se me feel London eko US o na no kra do kunkura fa me boma mania na papa mo ho te sei awurade aduma haboko na ko jejesi eko bosempene mo de woton adansi ho niam no nso wo hye ho de wo hye ho eko ba mesi wo boduma kra sre kane no a na woduru US won so mafo bondin sa na papa US hakura de na ko jejesi company limited agi ba bia wo Holland Germany France Italy London Canada eba adansi ho niam de a obia se na ko jejesi company limited na matese wo bie depo kasie bi e wo kasoa e ho na wo bia koto adansi ho niam na eye no kura papa no kura pa a police station in Chenhua Akua ba sempre mo no onye mereda hwe we kura no miensa mua ene obi en foforo yawo ba ko abu akwase paase kumase ene ba ko so pokura se nkran ha obi ase na kodwogasi eye bemaba e wo dansi mu woton cement iron rods banding wires enadua plywood and just said about dance to say bibia e de hye adansi ase de ko wie depo no nyina so eye tufo bo wodu ka mu a wodu kodwa free Akra wuyi kaswa depo eni pokrasi de no kra to nchen ya wasa wobu akoteman Tantra Hill Iron City amanfrom wasa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen ya ebisu magazine road head office no wa bie depo kese so e wo da de ntam edwisu Akra road Femeswa opposite Alaji Celia ampaba meboshen Tanoso Breman and a Manfrum. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kujesi Company Limited. Akua ba simprimo no. Sompa Kasiebo Aji baby and pass Sompa 106.5 FM Accra and your premto breakfast no and a yet to washita ama enipam pempem kasie ahodo ye no e fa Sompa so free hase no no wonom e to bi ama wonom nyina so waso atimi ate bi Facebook live no Sompa 106.5 FM Accra wote yenka e hwe yen wo afa yen to ansem no so emfa emamo keta hye ekono akwa ye woku bi a akwa te se sumra suja ayate se ekofom a na sa hanya mu o my Ghana masenum nam sayo so aban bia do bebe bia na afamu de na so enkosi aga enam sayo so amama panyin abedi akire Professor Jane Nana Opokwa Jemai wodwumedia bia se ya okopie mu African Union Advisory Board ya na omukasa de atia eye corruption anasa ketaahye so no eno okogina se de nsam tudwa trasa wo hwe wakwan ya Ghana hasenum no ye fa so etusa wakon na se a ase niema bi ejinsa ban mu wo mu twene na se nya no nte no ekwakwa ye nimguase akwakwa ye kabi de ababeda Ghana so nte no ye nyina ye hwe na yen kasentia sebe ya
empempen so epesi yedu okon ne kodro no enkakra yebetimi aduro ho. Despite our strong institutional framework, Ghana's performance on key corruption indicators has stagnated and in some cases declined. This is according to the data from the 2024 Corruption Perception Index, the Ibrahim Index of African Governance, and our own 2022 Ghana Statistical Service Corruption Report, which revealed that nearly 5 billion Ghana cedis was lost to bribery alone in 1 year. This cannot be funny. The IMF's assessment that our control of corruption has deteriorated over the last decade, despite outperforming many sub-Saharan peers in other governance aspects, underscores the urgency of our revitalization efforts. Ghana Bopeni ya wadikai ena yakwa ekotie no wasapim konenim ewa nsemfu fromo etresa woshe sa kunya yesan ewa ketaishapo ye kankani dream die frakadam so no a wasi esanse edinte no edonu alani se empanyimfo betimi esi adwa no wape ho pomesi brebidia ma my Ghana de hye se beya sa wo ha boni wese no ya yantam yekoma chene behwe na yatumi atu ase ewo my Ghana mu ase nom na wase nam sa yosonti ena mampanyin His Excellency Yera John Dramani Mahama wakwa akofa se Operation Recover All Loot ora na ba wase wei eye kwan pass ye faso a ye betimi akokon no amenkonim ayo my Ghana dia. And this is where leadership comes in. Let us consider the commitment of the Mahama administration. His Excellency President John Dramani Mahama has demonstrated his commitment to revitalizing Ghana's anti-corruption architecture. Operation Recover All Loot or ORA is an effort to send a clear message that corruption will not be tolerated. The launch of a comprehensive code of conduct for all presidential appointees establishes clear ethical standards from the highest levels of government. His commitment to reviewing the 1992 Constitution to make it fit for purpose to meet our current governance challenges is yet another demonstration of the President's commitment to fight against corruption. The appointment of a presidential advisor on the National Anti-Corruption Program, the first of its kind since 1992, represents a strategic approach to coordinating our efforts. Professor J. Nana Opoku Ajiboba Penny Yawono, ewo Michael Nemhase no mampenya bediechire ene yekọ ekotie neneno. Na yeka corruption asemi die na yemfe ani chiremu ewo Ken Oforiata akachekane no na ye oman photo samfo yeka sei woda Interpol for so list so dendenden ya wo mo hwehwe no efa sa corruption sensemi hu beye na sakakra enie na oman special prosecutor Owura Kisie Jaben ede betu dwa se Owura no wo hwehwe no animanimu ya womra no meyi ensama huduo bia no wabra na wada so kita de ni dibre se oman photo samfo na wade betu dwa no Owura Ken Oforiata na lawyer for ede betu dwa se opanyin no ho mfa no ne ho dodo no watu kwa Afrika na ha kwa ama no ne ya wo kwa akwaje ayarehwe 18 ke be ye kra no a wo mu ebedi nkomo ebetimi eye kasamfoni eso ana bibi ete sa video so na wo mu aka asem biara ewo ho enso special prosecutor Kisie Jabensi de bi wo hia papa no ankasa physically no waba aba beyi nsem ahodo na ntina akwa ye ensem bia wo mu nheda ehunu se de wo mu de fa ene se special prosecutor issues a red alert ne se de bi Interpol for esese wo mu bam se de be yo panyino wo mbetimi atwe ne herede edi na be piem o wo magana ha enti wo hye wo mu website so a Interpol for official website no womo chese se ade Ken Oforiata waye wanted papa ya enya sem kuma no panyini no entansa wodo ya womo edi tu ni tiri so ene se wabra na waye soafo no womo sensan contract bi ya strategic mobilization Ghana Limited adwumakuo no ena fe Ghana Revenue Authority GRA for enye no nko a Electricity Company of Ghana eno so
contract bi asam wo National Cathedral project so ambulance ye kototo yese ebepoa apomdi dwumadie no emu wo man Ghana ha GRA tax P fund management contract ne de edoso enti saa ensensema wodo a anhye da ankoye wo saa contract ne ho musu se proye kankan bi akoso no enu nti en wo mu ehia opanyin no na wo ne no edi nkomo yemfiri saa nsem no mu na afeamfia ne nkyeremu ewo ensanfufuro mu a enrada ena Ghana man pene His Excellency John Dramani Mahama ewo bra na wo padwumadie bi atudin se 2025 National Tree Planting Exercise wo pa hontoma ewo kwabenya he ya no wode tuja no wo kire se rubber titru pa say eku oman no ayese okopie Rwanda mpa wonum nyina agi atum se rubber enye enu nti wo mu eyi afi wo system no mu kakrakra na emom upia begu oman Ghana mu dia sa agentre ha ni rubber nso ehye fam a embro se hwe ni nti se udua bibi kura na kosi so a bonsa anwe ne se na age nsrepe eno nam so ama mampani kire se saade no a ekoso no e wo se oman no yetwa ba hwe ano ni etimi si ano kra yenko ho biom eno nti enam so ama pani ya oda Plastic Manufacturers Association of Ghana ano yera ebobotwe wono so kire se mampani etwa ba ahwe ano no eno de nkanya asem bia na emom se ya hwe ne anwene hu mienu ne ekohunu se we de asem mampani aka ne saa no nti na ye ne saa anhwe yi a akira asem no ye ntime nso a. It means we will lose 57% of the export earning. A bit of a complex syndrome. I think we are very hopeful that government is going to sit with us. We will just open our books, explain a complete cycle as far as the plastic industry is concerned. Let government understand and let government make the decision. Sometimes some of these statements affect investor confidence. Eni eti yera ebotwe wono ena ye penimpa ya wada Plastic Manufacturers Association of Ghana wono mo ye rubber e wo Ghana ha sei no wono mo penimpa no che se ya nhwe yi a se ye twa ba hwe ano no anka ye o na emom akirasem no eno da wo ye kase so ye mamo ehu ye sawo de wani kiremu e wo Ghana Registered Nurses and Midwife Association a won try ne boy ye free na wo twe mu ba so be ko strike no eno da wo hyase de hye so ya na ya fo ahodo ya wo kwa ya sabia ahodo nyina da ebi kro ho na oxygen esine so wo taxi mu enso wo anya wo bi ama no anhwe no enam sa ya so amna kwa ya hometesem ama ranking member panyipa ya wo de wani kiremu e wo bedweko ya wonum shopom din so wo eye wo my Ghana ye no hye bedwafie wona doctor na no ayi wo free ye wakoto asre photosamso for sa daroma baby asika hye bia no wo hwe na wonfa wonum akoma so ade ma wonya sade a wo my Ghana ye nti asempa. I think what they seek is to get the Ministry of Finance back to the roadmap. That's where we left off in May 2024. And I am not too sure they are getting the sort of audience they need to get from the Ministry of Finance. So that in the Ministry of Finance, will, as a matter of urgency, would have to meet the Ghana Registered Nurses and Midwifery Association. Because as it is now, it lies with the Ministry of Finance to continue where the MPP left off. Doctor, you are free here, wano, and a penny pie would wani chiremu, a woman shebedremua, bedreko ya womoso, a shopom de one Samsono, why a penny quantra for Yawutiano. Na we tau yamfa we mfa mutau na fe yanto asomfiri ha sei Ghana for afutuo de akwama wono mu a businesses ahodo nyina e wo Ghana ha sei sei wo mu hwe ye pa na woni nyuma a wona ye no woni nya ni ye ni edi kan no afa wo ye adwuma no nso a ye fra bibi branding send ye obekura no afrafra ne ntoma enye ni bibi saa keke esan se wo ye ni bibi saa keke no na wo twan se obeye na de agu suto mu na ba bia wo ye no no na wa no ma madi mu ade Penny Awaka say, Director of Finance and Administration, Ghana Trade Fair Company Limited, your friend of Penny Franklin, and watch I say, Franklin Kwesi Andrew, and watch I say, Ghana for Titu Pani one more, Ebi and Fiduma, ya, Yuma Sano, 1 year brandy one ye, now and Pipia, no money, free amon, bano, and Sia Gaya,
wamba tran we BCD mu say ya se uzi Ghana nyoma ni boy din ni sasinti unto Ghana nyoma na better foreign there who create employment e wo abrochire nti wo ba na se wo nana na okọ school se automatically won se onu so wie school a ejima ni hwehwe un be ye diama se ye bomodin se ye di ye diane ye hye entare na ye promote ya ye dia ejima ni be ya akese a on beji ejima ye phone bebre na ye nyina ye won ato ensa amanfo ende dollar ebe form nti ye nyina ye ni age ba obi sa se nyoma na ye ko create abrochire no se ye wo ejima no wo ha na omu ya why na ye ko di dollar echi why na ye ko di dollar echi enti se ye nyina ye kan ho abom wo sa kwan ne so a ebebo pa wode dwumadi ye nyina atudwa e wo bra no wo pa dwumadi e friend se 2025 edition of Grand Sale ano e wo Asantemantam mu e na wode to edwa na wo wie ye pe wonu mu a e ko sa dwumadi na se bia won so koton ade no ye ne bi mu bonkomo You say my free say Yeboaa my niema yewo no it me display to the world outside. If now these days in Nemato Akko really form into no with the trade fair Yeboaa to organize people na niema yewo bia no me me to from my so very advantageous my yeah locally made goods niema bonye den actually quality no so was very high because niema near to Yeboaa say na they have the right processes na it's not expensive at all any store. Wei eye wonu mu a womu so kofa asase hunya anwam ne bi e wa Asantemantam mu ene womu so womu cheche womu nsemu sei no Yanko obi man so Central African Nation of Chad ye ka say womu so ma suspend visa bia e de ama US citizens na che say de Trump ye no womu so adwalai na ne enti a womu kasa ene say sa ena Donald Trump wono eye US mampanyini so say mmea ya hodo amama bi wo horo mu a ye ka say enya de a wo betimi enya visa krapo no mo de awura America ho enkuro bi ti say Chad, Congo, Equatorial Guinea, Libya, Somalia, Sudan ene edoso Afghanistan nyina eka ho sa ankrofo nyina enya de say wo mo pe visa e de akọ US a wo betimi enya enti sa hye no ba na wo say na Donald Trump na den referee say womo citizens nso wo hono womo so pe visa e de aba hono aba bedi wom dwuma ebi be ko school ebi so ewo nhihya ahodo bebre ye businesses ne womo keka ho enti ya kasa ide Central African Nation of Chad womo so say Donald Trump asha se de a womo so ye krado se wom be fesi no pa abusia aha ena breme ye kwan na secure sanitary pad kase no ya endpoint homeopathy clinic enso bo ne chidom no yede ne nyina asie piaga se mahama wadada my Ghana pa Dr. Sister say hey aja Oheneyere Akua de Salla topi Rebecca say Barka de Salla o ma Muslim fu nyina aha ohoye live e wo yarefa Rahim Rankin say Barka de Salla to you all ya joso ohene nana message bi say o ma ni mianu nkramofu nyina Barka de Salla nyame asum bi enka obia Mahama baba Mahama say nti sepre nyina na ye di levi oh we de emfakura kakra etime de ebae eno no na enensem we de besom wo no na poso kakra ene se afutuo akọ e de ama muslimifo say won mo bompa ya omo mpa pa e mo man Ghana sanso na wodi wani kiremu e wo enkran ha se do mo a please for akache no kasama for the ma wo no mababa wa bi akosua se de agu ne mpena dada so no ye ne bonkomo mo de afutuo ama Ghana fo Kane Finance Minister Ken Oforiata ye kasa ide Interpol for kire se order red alert so 21st clinic nso kan ye ho am ye de kasie yi ebesom wono de asiatica commandant no ane no na afi agia special local foods na holiday say ne abusuan nyina ye ko agia ho ne akwagie ne akodidi pa e wo ha transition chen ho a ekuo ba je sempremu wo se adansie hu ne manyina no e ho na kache na papa ne nyina e wo ye nyina nso edi hu dase sampa e wo ho ampa kasie ye wo da na de aseda ne bi nso de ama Leicester Company Limited wo de yas toothpaste and the brush no enso edi ebesom yen afi etwa ne ho frede e won kran no efa ya affiliate stations ni nyina Sompa Kumase 93.1 and afi ayiko 100.9 wonu su Kumase adamfo pa radio Paris and afi Sompa 101.1 e watakwa 103.3 e watakra de 106.1 e watachiman 98.9 e wosunyane and 90.7 Nkranza and afi 101.3 e wadoma Udiko dane so Sompa FM and a Facebook live no eya Sompa 106.5 FM Accra YouTube eya Sompa FM live and a www.sompaonline.com yanu mai babese kasie edema wo no eya me abrempon na kwaku
ampoma Yakubu ɛna afei Hajia Sarkisu Oheneyere Akua Yeboaa Asiama Abrewatia ɛna afei Adwoa asare na fisatu yadamu nyina ase ama mumo anitie